Coordinator, yes, for the Ashanti Region, Isham Alhassan Yao Bonsu. Anadi no Isham Yao Bonsu Alhassan. Ɛde deɛ nhyɛ aseɛ. Arise, arise. Ɛɛ, ɛde abotire nuru hɔ. Ɔ ahoma no so. Foot Marshal. Yeah. Akɔ aba. Yeah, me deɛ. Nso ɔde nhyira bebree aba, bɛba abɛgye me deɛ, mba abɛgye me nhyira. Ɛkyɛ koraa wɔte saa mi nka ɔba na madwa lɔre zanzam. Ɔho ɔho mɛba. Na tie no nyinaa sɛ sɛ obiara ne ne zamzam no bi na ɔsie ne Nyame na Nyankopɔn mpaeɛ na yɛbɔ ma ho no. Nyame ɛho nsunsuansoɔ no ɛbɛ yie. Yɛno deɛ, it's long overdue. Nti yɛbɛba, ɛbɛba na yɛhwɛ sɛ biribi abɔkɔ deɛ. Nyankopɔn ntimi nti biribi abɔkɔ. But yɛho flyers, yɛ flyers, yɛho flyers sɛ General, the national chairman for the NDC, ɛba Asante Mantamu. Wobɛtumi akɔnfɛm ama yɛ na deɛ na ɛde ne ba? Wọ́n da se ɔno nkyɛn wɔ tiefoɔ nso na NDC ma wɔn tie anɔpa yi, na nkyia yɛwura tumfoɔ sɛ tutu abɛpie na na wɔnkɔ so na na te akwantuom baa na mo so me nua na na wedeɛ wo nana akɔ aba soronko ɛna mede ma ne nyinaa. Nokorɛ, NDC ne campaign mu a yɛyɛ wɔ Ghana ha no, Nkranfoɔ tete wɔ mu ɛte team ahodoɔ bɛyɛ mmiɛnsa anaa nnan saa na region no so yɛ. Nti national chairman campaign a ɔbɛyɛ wɔ Asante mantam no, wɔhyɛ amanfoɔ bɔ sɛ mpɛmpɛnsoɔ biara party no bɛduru sɛ yɛbɛdi nkonim, sɛ yɛnni nkonim, ɔbɛsa aba abɛda wɔn ase. Nyame nkyɛn deɛ, yɛto aba no wieɛ no na nkonim ayɛ party no dea. Nti national chairman bɔhyɛ no a wɔhyɛeɛ no ɛna ɔtrae sɛ ɔbɛdi so. Nti wabɔ aporɔ wɔ mantam no bebree mu. Ɛnnɛ ɛna Asante mantam mu aporɔbɔ no astart. Na Asante mantam aporɔbɔ no, yɛhyɛ aseɛ wɔ Adwira Sisiredum ase. Ɛhɔ ɛna anɔpa 9 pɛpɛɛpɛ na national chairman aba Adwira Sɛyinare. Mene wo kasa yi, national chairman abɛduru a ɔwɔ Kumase a as a regional organizer of the party, me deɛ mewɔ field a sisi a mene wo kasa, mewɔ Adwira a metoto nneɛma sɛ grounds no bɛyɛ very fertile for the national chairman. Na ɔde akɔ abasɛm abɛ nananom ne zongo ahemfo ne imamfoɔ ne partyfoɔ nyinara na wɔn hu sɛ aseda no national chairman ɛde aba. Wonim na me se obi a wɔntumi anna nnipa ase no, wɔntumi nna ɔno Nyankopɔn ase. Nti national chairman ase bɛyɛ a ɔreba yi, ɛyɛ ade a Twerɛ Kronkron aka ho asɛm ɛna ɔba abɛyɛ. Nna yɛwie Adwira yi anɔpa 9 yi a, yɛbɛkɔ Mampɔn, ɛyɛ wɔn community center hɔ. Ɛhɔ na yɛkɔhyia Mampɔnfoɔ so na yɛada Mampɔnfoɔ so ase. Yɛfiri hɔ a, yɛbɛkɔ Nsuta Pentecost Church na yɛkɔhyia Nsutafoɔ so so Nsuta Kwaman Pepɔ sofoɔ a wɔn nso so yɛada wɔn ase. Yɛfiri hɔ a, yɛbɛba Adwira Afigya Sekyere East, ɛyɛ specifically Agona, na yɛba abɛhyia Agonafoɔ so na wada wɔn ase. Ɛfiri hɔ a, na yɛba Kwaabere East. Kwaabere East nso, yɛbɛyɛ no baabi a yɛfrɛ no Abirem. Abirem hɔ no ɛna yɛbɛkɔ akɔhyia Kwaabere Eastfoɔ nyinaa na national chairman ada wɔn ase. Kwan mmienu pɛpɛɛpɛ na yɛduru Abirem hɔ a national chairman de ɛnnɛ dwumadie no ɛbɛba awieɛ. Na nka yɛwie a, yɛbɛtoa so ɔkyena ne kyena akyi meeting, cabinet meeting ɛwɔ hɔ. National chairman bɛsan adan n'ani akɔ Nkran na wɔsan bɛ start Monday ɛwɔ Ɔboase enclave no. Ewie a, ne Tuesday na yɛastart afiri Akomadan abɛsi Suame na yɛde first phase no aba awieɛ na yɛasan bɛ prepare second phase. The national chairman mmayɛ a waba ha ɛnnɛ no na ɔbɔ na mmiɛnsa no ne nkyerɛ mu kakra a metumi de ama no. Ebia na wowɔ asɛm bi bisa me wɔ ho a, na matumi ayi Eh, ano ama wo. na na mebisa nti ba a wɔba yi mpakyɛ ɔno nko a na nam anaasɛ ɔne national executives bi na nam? Actually, national chairman eh, thank you toy. Wɔn sɛ ne yɛ wɔ party, national party secretariat na wɔn campaign team a national chairman na da ano. Ɛna ne yɛ wɔ president, the campaign team a yɛ John Dramani Mahama na da ano. Ɛna ɛyɛ vice eh, president campaign team a na vice president na da ano. The national chairman, the party campaign team no na ɛba abɛda ase. Definitely no, ɛbɛyɛ a eh, baako mmienu mmiɛnsa national executive bɛdi akyiri aba bi. Na ɛsiane sɛ menni Kumasi seesei a no, wobisa me ɔnom a wɔn aba aka ne ho a, mentumi nka ɛho asɛm. Onasa anɔpa yi yɛkasa yi a waduru waduru Adwira. O medi Adwira me mfeɛ mpaa mu na meduru Adwira. Oi! Sɛ woyɛ regional organizer anaasɛ woyɛ organizer a, every field work biara no ɛyɛ w'adwuma. Ɛna yɛn organisers no ɛnna nsonoe, adwuma sei ba a, ɛsɛ sɛ wokɔ na wokɔyɛ ansa na mpanyimfoɔ no ayɛ dɛn aba. Sɛ adwuma no anyɛ yie a, yɛbɛbɔ wo organiser din. Sɛ adwuma no yiedie ba a, na organiser no yɛnhu. Nti sɛ wobɛyɛ ama no ayɛ yie no, ɛbɛyɛ akyɛn sɛ wobɛyɛ na anyɛ yie na yɛabɔ wo din sɛ anyɛ yie. Oh, okay. Nti, um, na kyerɛ sɛ by by bɛyɛ 9 no deɛ na dwumadie no ahyɛ aseɛ. In fact, nnɔnwɔtwe pɛpɛɛpɛ national chairman bɛfiri Kumasi na ɔne ne team lead by the regional chairman of the party, yɛ Ashanti regional chairman, ɔno na ɛbɛ leadi national chairman de no afiri Kumasi abɛtoa me wɔ Adwira ha na wie na yɛ a asɔ no yɛakɔ yɛn anim. Nti by nnɔnwɔtwe menim sɛ regional chairman bɛfa national chairman na ɔne no asi mu aba abɛduru Adwira. Nti wei no has got nothing to do with ɛyi ɛyɛ presidential ne presidential ambition na ogu so ɔyɛ ho adwuma sɛ ɔba bɛyɛ flag bearer de ama NDC ɛnyɛ noa. Nea wei yɛ party asɛm. Ɛyɛ yɛda ase wɔ party sɛ biribi wɔ hɔ koraa a obi wɔ abatoɔ bi asɛm a abatoɔ no mmerɛ nsoeɛ. Sɛ abatoɔ mmerɛ nsoeɛ a ɛno nti sɛ ebia na bi a obi wɔ ambition to sɛ ɔbɛkɔ the president anaasɛ ɔbɛyɛ biribi nti ma ɔnyɛ adeɛ a ɛde party no yiyedie bɛba. Ɛnna yɛtena ase ara na sɛ ɛsɛe wie na akyire yɛ nokorɛ sɛ wɔ ambition no a na party no nsɛe yɛ. Ebi ma menka nokorɛ nkyerɛ wo, meyɛ NDC ni, meyɛ NDC regional organiser, sɛ yɛdaadaa yɛn ho sɛ all is well within the party a na yɛdi yɛtwa atorɔ. Nti yɛn mpanyinfoɔ no yɛ ara na yɛbɛkɔ yɛn mma no hɔ wɔ fam na yɛama wɔn ahunu sɛ nkunimdie no a ɛbaeɛ no, yɛn mpanyinfoɔ yi nko ara na yɛde nkunimdie no yɛɛ dɛn ɛbaeɛ. Ɛyɛ wɔn partyfoɔ no a wɔn various constituency no, wɔn mmɔdenbɔ yɛ 70% ɛna yɛde yɛ 30 bɛsɔɔ so ansa na nkunimdie no yɛ dɛn ɛreba. Nti yɛngye kɔ ne hɔ na wo ne no kasa na ɛfam no yɛ yie a, wo wura no ne na na ɛyɛ ama Ghanafoɔ ani agye no. Na ɔsi yɛ ama yɛ partyfoɔ no nso ani agye. Eti kɔ nkɔ agyina. John Mahama ɛyɛ adwuma. Ghanafoɔ ɔbɔ n'aba so. Wama dollar agyina. Wama petro so ate. Wama economy no ayɛ yie. Wama biribiara akɔ so. Ghanafoɔ ɔbɔ se. Ghanafoɔ no yɛ both NPP, NDC, KP, QPP, GPP, whatever political party. Wɔn nyinaa ani agye. Awo political party no a ɛwɔ aban no nso ani agye anaa? Ɛno na national chairman nam a ɔreyɛ ɛhwɛ sɛ party foɔ no akoma bɛba ɛtɔ wɔn yam na wɔhunu sɛ ɛyɛ yɛbaa sɛ yɛbɛpagya Ghana na yɛasoa Ghana ɛma obiara hunu sɛ Ghana yiedie hia kyɛn ne ne mmienu individual. Nti John Dramani Mahama ɛyɛ Ghana nyinaa deɛ no na Owura Johnson Bassey Nketia ɛhwɛ no deɛ. Okay, I get your point. Nti ɛneɛ yɛn wish mu well na biribiara ni bɛ akyire na ɛwɔ sɛ yɛdi ho nkɔmɔ a ebi menim sɛ biribi aka mu a wɔbɛma party mma no pɛ sɛ wɔbɛte ase a biribiara ni hɔ deɛ a opom ase ɔkyea wo ɔwɔ ha na yes ɔsɛ ɔto nka kyɛ nti no waba deɛ a na biribiara yɛ fine na kyɛ sɛ yɛde asi no no nti fɛm ahyɛ biribiara deɛ kyerɛ deɛ a. Yɛyɛ kyɛ me nua Pullman ma me. Ɛne sɛ me nua Pullman ɛne Kwakye ɛna yɛ a ɔyɛ di. Ɛɛ ɛɛ me nua yɛ ɔkɔ Amerika yi. Fantas ɛhɔ assemblyman no. Yɛfrɛ no ɛɛ. Pu pu ɛhɔn Pulala anaa? Dabi dabi ɛɛm Nana Nana. Nana Prɛmpɛ. Nana Prɛmpɛ. Ayi ayi ayi. In fact ɛɛm yɛ na ne yɛyɛ champions anaasɛ yɛyɛ team ɛwɔ KA mu a na Kofi sɛ na ɔyɛ leader. Mmerɛ a mepɔ mepɔn me ho koraa Puma mo sɛ na mepɔn me no sa. Nti yɛsua adwuma a yɛmpɔn yɛn ho. Nti ka kyerɛ Puma sɛ nteteɛ na wɔde maa me no mepɔn me ho ntɛm na mede jalabi a ne kyaa brɛ me nti a wɔmmɛgye ngyale zamzam no bi. Ahaa ɛneɛ wate wo nka. Firi ma sɛ biribi ani a ɛbɛkasa kyiri why. Abusuafoɔ, Isham Alhassan Bonsu ɛna yɛne no akasa anɔpa yi. Um, so waduru adwira. Nti wakɔnfɛm ama yɛ sɛ Isham Alhassan Yaw Bonsu. Ɔyɛ regional organizer. Wei ne tɔ so incoming.